one pie, boom, chira one dear one yeno, almost what dance any ye bobby chira. Na ye befi de so ye catch or say a hefa na ye ja no mo no Dawson, ya de no Dawson, owo ene anopai awiei anwumere to no so a ama na enim agu ase na ahwefo ne tiefo se bone aketwa di bone dodo ene ni pani ma wo ho me chufu se twu ho firi bone su nyina ho na awurade odo ba asase we so no so ye makwan so ma wona nyame aye bibia ma wo no ye de wona dance brew e ma wo nso Way or she may bear 5 months. Now, me shall say, me see that. Now, you might be na she no na me bam. Abron sign say, Sabron sign out. Mikun sabi onu somo no. Edin. Masa me dem pa mo chomu nya abuche na mu. Enti papa boy empire da ku okwa adwuma na me hu de ka me. Na adwuma de na me mfro ne ka ni bi. Ti mi ne no ba bo afi ya no ni ambulance de ni ko wie konfa no che. we na wa wo redem na epesika o pesika wo ye adwuma na nyame ahira adwuma no so ye be bo mpa ese nya premature delay ne yere wu premature
so Tuesdays watch night no wakɔ adwuma we na de be ma mo agie di so for bet eya menya asori asem say jai wa asori ne ba na asori menya doctrine sem de me yi asase so we ebebem enya maame we aka ni kona afirim be kire ne de onye bahika so de be kofa wo de no omude no gugu kofa ne nsem no nuama na maame te That's it. Enti ye no memene da asem si kwada eyi memene da Nyankopon di wachi na ten enso de bia na me wagidie to da metimi sori ahomache ne maba me ba me desabi o ha me pun school a me hwe na me nya hwe a na onya ya no ba bi kwa na o ya adwuma no no ma Emma omo gis kakase de mai no ma sa de letter said the akire amoma am frɛ no obi a wakɔ interview awie ntuo ne bɛboa mo me so papa ya kase me ne nante ye me ne chi papa ho no se papa amfa ho no ba bia wo kɔ asɔre ene na de bia na me ne chi ho no ni na busua ne tintini tietie mu nyina within 1 year na kese me hu dia menka
ho ana ayɛ sɛ abusua no hu ni sɛ me true plane na me ba obi wa kura na ipɛsɛ obi ahu sɛ yɛ mea me papa any asɔfoɔ nyinaa mama nyanko Maria nyamia ni kwasi papa wa or drive over. Who the owner mo Nyankopon na wayama Mrs. Sapon and in a bushiano a rat found the wabon payache a radabeyamo. O Mowen Sema a rad. Hallelujah. No Timmy yet and when we do. Yes. One of would the dancing in a to an amount. Ba obi hume 1 and 1. Yeah, Bibi say. Be oba ho bia hume. Na emom ye bo for your ya wada ya cancel e paso. O de yan confidence ni bemra. Me buy obi beka sa me ho tem e wo sa na hu ni se ni esitie na so ihranka nyame madansi ane se na mi obi na asem we ye mabakosam na ye problem na dakru bi na me so ishatare no de pra me ya me de ani agi menya atade ahye pagya me nsam yenu kos sorry them all that was a me so me mansa masina so me de na me nim ne ato me awurade asesa me shabre
adeɛ we na menkae sɛ menya bi da mo we bia park yi so me na menka sɛ nyame sɛ ɔbɛhyɛ me animonyam ba hwɛ matɔka me da kra me bako Abraham Lincoln me so da ya ebeye yie me say papa wo ha san ya de ma wa ye na ya ni yie o se ya no me da hwɛ sɛ akwankyerɛ no baby na ne da so asa ɛhyɛ no na ɔka wei ni yɛde ayɛ adesuadeɛ yɛayɛ so da yɛ ha yɛfa no easy ne yɛmpɛ ho asɛm mua no woso da ɔhwɛ aduro nsa no ɔse na aduro wei deɛ menom a ɔbɛ wonya akɔ a maame bi afrɛ ne sɛ wa
abɛdi mi hɔ ɛno na da screen no so ɛda ne sɛ ɔbaa yɛ a obie ne baage mu nyɛm sɛ ɛmfom so sɛ ɔda pressure nine zero 8 man so wɔ ɔmo a modi adanse no bebree firi akyirikyiri na ɛba ne baba nso ne na sɛ ne ma ne mmienu yɛ gyina ho nyinaa na wɔso onyankopɔn
to a company, Omucha Pure Water. Anyway, emergency, she never call hospital. When I read. To me, dear, Metam me bear to care. To a chira, to a didn't go corner baby crab because. Dance here, I don't want. It's a doctor for me who named the new year. 1 2 and almost was enko.
ɛyɛ February edition no ɛna ɔmo de ne bɛpie ha. And over. I also see the Shraso. And adwuma no ontimi entoa so biem obetena afie ensa enye adwuma odofo no agi